Dr. Reverend Evangelist Patricia Esiama Menoka Senfinchia Dunum and our Kochra Bagokum Aquayam Ponko Yuma Ede Asum Ghana mine. Na semi to Jano, and near 1 year, Wasumu, dear Ayomo de, or more Ayomo ya, Nina and Kemfuano, media no so, and your bonnet darko to any OB or social media, no so they are TikTok community to Uncle 4 and now so our most upon the pie be so easy at the Afrahom. Na adiachi bia atu nipa ene si do so nsem na de susu se hum ya han ne de bremo ene Agradaa if na ba ne di one de na aba won fanye no kwaku nia mo atena se njoso ebro yo Reverend Dr. Evangelist Mama Pat ene ne ne ho aba asem yi title se wo wi sing na e maame ene ne ne ho aba asem de di kan what is story no say na o si eje no kwaku meda wase we no yeti aya na ni kwase ebobo hu bebere sanse eyemra sebi mpreduasa se Ghana ye pese mra na ye adwuma ema ye hu se sebi mpreduasa ye mpanifo o moda ya no no okay o de mra na ye adwuma na side mpanifo o moda o ya no no emre wo man ni mukura no sen ni si ye adwuma fa wo se mra ni di obi what ya se obi na ye de ne be ye mfato ho de ayedai scapegoat what ya se am ye hu se da bi emra no kra mo kan no mere bi ba esimesi ye de yedai ye didi esimesi enti de di kan no me bo Ghana ban abaso na mabo eye Ghana mlaso so mabo abaso papa san se be na nu na nsani na makokoko court na kwaku na nsi a mekokoko court no mehu se mra no se di ya pegam kakra ayedai eye adwuma o man mu pa di nti na meka sa me nko court kura na makokoko be miensa disia this year no court miensa amako nyina no wona na wose ebu o mufo nyina ya bu o mufo do makotwena ba kokuma mu koyem ponko nyuma de ma aban sebi kanene nso so a engebe hu se ne ye chi ne sire ne abasa asem ba ko ye pegya ne ye kobetena so ani ebedi afekura ne ye nyanka asem ne nwie na de toso mienu nso so nkrofo za asem ba se de wo kan ye twe sire ne abasa obi e kan de wo pe ene bi mu so de ne nam wada ena ai enki ye chi ne do a nke wo senka wona sika gari wona na nke kan ho ma ne ya advert nyina ye do mo ye dai ye do mo nyina ekọ won susu a wodi sika no ko ya yegidi ye no ade na wo meka se me di sika kwa mu ncheme nka ho maboa ma oman no obi abapo kwaku enam a ye nwe ye mfa ye senye dan enche wo bi ye sika gari wo se ye bone ya che no wani age me nka se mra na edi Agradaa ne nyewu eye na omani age in such a way say bi asabi de ne wo ye ne nye de na wo ye ne de ya apo fraud no wan ne nim sa Agradaa na apo no wo bo oman Ghana wan na enim ye nyina ne edim ana ye nim se nipa asimasi ma ne ho so na se be mpreduasa wo dan suban bi se yedi a eye kro no no wo ye dan wo ba oban no obeden ho se kro no so ye ba mi wo se ye kro no ne se sabi nipa ba ko mienu ye se wo dansefo akwa hu no se be mpreduasa ba ko fu akwa wo danse ni no hwan na nso we de nipa bebrebe ne ko ye dan e ko ya ye didi wo mo nyina ye witness e ba abonti be kan Agradaa agimisika sei wo so be mi sei wanye wono me ko da sabi paper so ade chi na ada ne lotto number wono me ko da ba bi ade chi na 200 cedi bond obu di da mo se ko shira so na asada ne papers ne ya ka che se wo fiefo na eye ne edi hu ato so wo mu nyina ba abonti ba be kasa duawi na Agradaa ye chi no no mba be de be kasa ye enti wo si obi gba apu wo a wo tam sika twitwiri die a waboabo sika no nya 10,000 Ghana cedis a wo se be mpreduasa wo de kwa ye adwuma watam e de akwa Agradaa akodi ye chi Agradaa na wo tena wo bon nsem se Ghana aban ya ade a wo kra wo se de wo ka wonko bi adenti nipa no e adwuma ayese investment kwaku enti untumi nka se ye nchi onu because ono investment na wo ye enti se obi abi ne company na odi sika akoshim ebe wo ama no enti sabi na Agradaa oni ne call terms and conditions kwaku se obi abie company ne edi sika akoshim na wo du sika ko na ahye ne mehu se da bi company abai wo mu ni lances wo se adwuma na omo ye no omo ye dai wo mo ye Ghana ba ma Agradaa lances wo mfanya de Ghana ba hu so TV so e ya de Ghana ba hu no license no TV no ha na ma TV license inti ya ma license ya ma license na no de ye adwuma ba emra be na na makwa wo krom ya se utimi tam sika twitwiri die sika aburo be ye over 1 million Ghana cedis egu nsem se momra obi aba baje ne de ne ya portray amankra minor under ages omo titi be ho a omususa na omo hwe ena sika gari
sa during Agradaa time no enkra boni e ba wiase that time no kwaku yentumi nkan ye betumi di nyina sha Agradaa yentumi fa ni nyina sha Agradaa akra ba ni hu so ko hokoji bi akra bia anko honom nanso so omo ana o makọ ho no do na ene omusu de me chawati ase omusu na nya me mobo omusu ana omusu na nya me ya se ya chi Agradaa na ebi afai no mba se wo aban no aya ade se wa ade wa chi wo mo bonefo wonso so wo bua ma bone ne ye dai ekoso kokumi enka no kranchire wiase sa wo na wo se wo ton dwan nam na me ba na dwan nam hu se da bi nam a wo ton de nya dwan nam na wo ye dan wo ton me so ma hu se ni dwan nam se ne moma ya ponche a me na me to ade na koye aduan me to ana me nto e wo me ho e ho no ye nya ne sa wo ho o wura ho no mo a o mfa mba kwaku eno na tie e ho no ye wura ho ne ye mfa mma ye chichire wotena wo fie na oboaboa wo sika no bobo wo time o sempo a wo taku ne kura wo se ya ye ba fie ba bayiro se ye kan fa afa kuma Agradaa na da bi ye TV su na wo hu ade no ana hunu se da bi se be wi ase Ghana fo de bia maka de wo kwa aten de wo ba aten ye de be ye da we ya Agradaa ya chi ni mo pa mo fansa ba bi nso nka foforo be yi ni ti obesena Agradaa mo fa mo ntwere nto ene mo date wi obi be yi ni ti obesena Agradaa wo man be so no kura ye be so no so kura sen se de ye Agradaa so na Agradaa de se obi yi sika obi be yi di ti wo man Ghana yi mo pa mo mark my words mo ntworo nto wo no kwaku omo be so Ghana ha ya na ye te omo be so no so ama na konya ye de Agradaa ne be ye ne moroso we wiase won boneye ayese kru wo esi wona de bia de ade de etu eye ma okay ebi nkomu biem ebi so mfirim okay sana boneye tie Agradaa na ne time ayede aso ene ye de akwako gina Agradaa so moma ye mu company enko ye chi ni ye hwe asofo akonfuo ni binom wono mo so mo ye spiritual leaders o mo bo semi preduasa o manya the opportunity what biggest platforms wo Ghana hanom no ye adwuma no moma ye mmowura ho ni hwe adada ansem so ye den wo honom ene obitimi kwa sole kwa kunu akwa akoto apple 6 million 1 year rent no wa we no one day ndo nyapo eno de nyapo ya dwene ma ye bekọ na nchiwe gu plate so ayawo nchiwe moto ba akọ na wakọ akọwe ba akọ 2 years rent wo de akọ akọwe nchiwe gu na funum obekọ se okọ na funum enu aye ma na se wawe 12 million no ekoso o man we mo mpaibo akade ahodo aye mpaibo akade aye ton wa sorry dem Ghana police yo ho no IGP mi mo nwura wo dampare person be shem mra bi se 31st night so for be shem control bi e ba be den ye be chew unu se so fu bi kasai David na de samra na de nya adwuma o man ni mu ana ade ne yen hyem na se sofo a obegbo wuto ube hyem komato obi tu se bia ne hu bibi ba be ne bibi ye be chew sofo a obeton ade more than 200 cedi ye be chew na mu hwe nsole ye begu o man Ghana mu be wu sa Agradaa sa wo ye mu keto na ma ne ho so e no bo che no Agradaa de ye ma ye nhwe on ne sawo mu Ghana ha mo bo ya po na Agradaa nka ho wo sawo mu Agradaa de se sika kwan hu sika 3 billion 4 billion wo mu ya se wo mu bob visa be ba kira ne kira ye ni bi yire ne mo da sia me consulting room na me ntwiwa ya ase na me ma o visa ni nyina ye nka ho asem obedwam ye tete ya na ehu na be fonten tanso e visa agosofo bi ekuma akra de ahye na aso dem e wo pede e de ade ne wo pe ade ade ne beba nipa da sani tiri se ma me nkum nipa emfa ne nhya ne nipa me na me mo no kro no mo na po nyi ne nsem ade okay kwaku sa ne mo na dos nsole na dos dodo ese den na wo bi a wo ye konfuo a wo ye sika gari a wo no de wo so ono no boni wo ni tirim wo no de wo bi sika da banga wo ba twea ma wo na wo de akoye adwuma na tie enya kro no ne pese mi nkomnya du furu pe na sabi mo a mo so mo kwa Agradaa wo na mo pa sabi enya nimdia na wo ma adwuma na wo fam a okay mo obi a wo no na tena wo a sabi wo bi aban no aye ya adwuma ne me sempu a me de akoto bang se me de tu me susu asem ba eno de enya no kre na Agradaa ate wo so wo kwa akotama ba tie asem na American kwa ku wuntime ntwe na wo nipa kuro no so te wo se yenkotam se sika no so nya dai emere wo ya adwuma ne bi kwaku de make ana de make no menya no wo bia ya adwuma gu bank ana wo di sika ekose yenkotwe bi mawo wadwene ya adwuma na wo nipa ne sika na ekọ no ne ekọ ya adwuma ne gogu ho won se wo so kro no na wo kọbọ sa pani en wo pani o
nanso Agradaa ma panie wo panie fo bibiribe o mo ba ne nche nyina eye adwuma no o hihye ye na ye da yi di wo mo tina meka se omo ko ye nyina so adwum bone ye dan ewo mu tirim wa wo du sika kwama Agradaa sa Agradaa nya sika gare wo mo wo ye kromfo a wo se na nkedi ka chew se Ghana ye se ho ye mpesika unu se ho ye mpesika wo e ho nya adwuma e ho nya factory na second place sika na egu bank na ye kwa twende abrɛ no nya wo na wo ye adwuma de kwa ye dan ekoto ho enti di adwene ne ba wotimi se kwabrane abo sika no egu bank obi wo ho no wo honhoma wotimi twen ti ma me nkɔ no ntwe nkrofo sika na o ma brɛ o mogani e de akogu no kakra nya dan e ma me adwene be ne ba wotirim wo ye kromfo. Okay, aside sika gari no say nya no nkona na wo ye spiritual issues bi obi atumi de kɔ no ada na ye focus on ho nko a enti wambo obi ada kwaku de bia me meka ne se wiase no sabi wiase se ye che osi ye kwaku kun a wano na wo katum ai se bia wo bra so se ye wo bewuo na wo se wuti na wo mu mpa men na wuti esi kon so na wo so ho papa bia bone ye dai e bata ho ade bia wo wiase bia hu ni papa bia wo ne bone menka se ni asofo a mo ye kronkron mo ye nyame se so dwuma wo. Okay. Menka ya wo ye nananom akonfo abosom wo mo ha no a ye mimini mbosom a wontimi nkɔ na nim se akɔgye sikaduro ko be pam wo sade wa ofie nipa wo papa atwe aba ebo no saa na bosom ne beboa mo afiri ne na ase minim bi bebre bosom kan bie ni asase we su a obe kire wo sikaduro da wo ma sikaduro da Ghana fon fashion mutirim. Okay. Bosom bie ni wo obiri konfo no che be kire bosom de sante hene mo ko che kire sante man ya anti sikaduro wo mu da ye anti sikaduro wo mu su da dabi sikaduro bie ni wiase mu ende bia na ye foreign gods. Okay. Saint okotoni ade ne mu ayakwa fefa firi nkofo ama ba ye na nanom bosom kan ye na nanom sama ampo ya ekobukogu mu nsen wo mo masikaduro na wiase ade papa bia no se dem ni kaka ne bone be dai e be tale ho won se Agradaa bai e be ye niema mienu wa asase we so. Okay. Ni nyina wagu sa ne ma no ho fin bosom odi sikaduro be bata bosom so nya sikaduro mumfa hye mutirim bosom bia wo be kwa no wo so ogi sikaduro bia anya bosom papa wa asase we so wo ye bosom fie ni kwa sa wo kwa no wonom bosom bia anya sikaduro bosom bia ni wo pa mo sole na mo nko sabi ye na nanom sabi preduasa ye na nanom nyama am ho sa mo kwaji sikaduro na mo ntie mpani semu ampanifo be den e be ka kire mo e wo bosom no wo masikaduro ta no masikaduro ta kwajo ta kofi wo masikaduro enti bosom ban ni be wura Agradaa first question ya bisa ye ho a wo ye na adwe se wono de wo ye sika gale sika ne de ne se wo ba magi paper we a ade ye kina wo paper ne koto ade a wo ba na ye tre ne sa ye eda honom na kane no udi na etu na kane na ne na nanom nanti gold ne nka ne nkwa ne aba no so kora no ye nya gold gu honom ma ye yibia ne bia sa behye mu ana sika futuro kwase ehwe esa enti ye de adwene ne ba etrim. Second, also be fa asofudie esa ato ne ho. Wo bi a wokom a ya bonasu enne. O chena wo asole kakraka wo sawo nipa more than 100 o mo ya asole. Eye hemfo ne kwa asore no. Nipa. Ship na e de snap baaye no. Enu anso na de Bible ye dai e baaye. Ti ye twetwa bia mo nkama no ntum. Ye Efri se Agradaa kro no a ono ne tena ho. Eka ase wono bosom asam de wo ka no a waka no wono kro ya sada na osesa ye na sankrofo ne ko esika gare na wo mo a ene sa kwotena so da mu ho omunim de omo pe si a painting no kane no wo hye tuntum ene se si a ye ne foreign god nyama ne fira white na cross ye den e da no kom bosom ba ko na eye wa bosom bebre ba ye na nanom wa santimamu ya no ma abosom do na na wo ma Ghana wem 199 out of 100 yede ya asole wo man Ghana abosom. Okay. En sole wo Ghana nyina 99 out of 100 yede ye nsole e wa ha abosom. Ki yede ya asole de yanke yede ye papa ana meboa sa onan ye kyekere ankeye obi praw ye kyekere ankeye ye gbo odua ye dane ankeye. Okay. Na de na aba na de sene wo sene we ma me a na ma sene wo sei ti me pese me bisa Ghana ma mpani se Ghana mpani fo se lances ayede ma wo mo e ma wo mo kwanya
time I toma omo sa TV station kuro no so no omo ehemfo ene ma omo kwan se omo pasa ankrofo ne mra so kwaku ADUMASA TV no aba betena se uye sikaduro o de nkora mienu ba metima ma usika boto a kwaku ano papa e wo se be fa me na na ma nkwa akodom de ne yedai ade ne kono koyi na no san se akora no betena ha beka so uye sikaduro o de nkora mienu ba wo benya sika se no e kire se wadi kan kum nkora bi pen wo se be fa no ne yede ne kwotwe na ban kokum kwaku ansa na yenkohwe video no enra abra ma mi hu ka adwa mu no yenkohwe video no na yento yenkomo twetwe so video no Pat, what would you have for your last story for? Then I'll catch you. I'm catch you for Empire Bona. Eti video ne yakohwe ye no question ba ko maybe sir yesi yenkohwe se wonyem ansana yatoa process ne so eno no yakoye ne yebaaye ne yesi wonyem eti yenya afa mfie no amano a ka one court ya adwen enkrofo wo prison no enkrofo dam wo mo amunim prison na bi a wonkosra obi o prison da no sheda pesika na wa toton ma ho ne ma nkora ho ne ma se wo ko prison no mo ma wo no ko hwe wo mo benya no ko nyim wo ho no ko wo tie ye wo tie onsa ansa ne ye be che wo sa wo ye wo ba no kwaku wiase yale e doso na ye nipa do do msi na wo ko yeden ko ko akoda obi ye prison a se bi mpreduasa eye mfomso no wa na aban ne di ni sie kakra wo wonkum nipa ene ya che no se ye mu akumfo o Ghana enti si achi obi tumu se ye de ne ko prisoner ye de ni sie kakra se de be obeba ne wonya adwensa kire bi wo ne ma na oyede oyeye no ho sa enti yemfa wonko ne yenko ya wo test se yale bi wo ho abi abetim de akosan yale e san wo ho ebi a obai wadi mpaso agro wa fa afuro ene sa de a treatment asabi ye de ma opemfo no sa treatment na wo se ye de wo koma ansa wo wi a wakwa akosomo aban se de na wo se wo kosomo no okay sa na Ghana amratie okay nti na nyese nka bi a ke beja no ye nya no da bi enye se Agradaa de ne kwan ne wanyema ye beja ne da emra ma kwan se wo nyema yemfa wo nkotum nanso ye ma wo baabi ehye a baabi a wo hye no se bi na de nkofo ye nya nkofo house arrest ne ade obu ho no ma ye chi ne tums no ti ne fie ye ma wo mpie o man na wo tum mpie nko baabi a na de bi a wo hye wo fie sa ha ne ya chew se de bi a sha ha wo de nse wo mpie da mi ya na wo hye sa wo mpie bi ye ni bigger quiz ene nkofo bi na benya Agradaa ebenya issue kakra na kwaku me se kan ye twa okay wiase se ye ya ade a yenyi enim ne yenye okay se wo yesini twani what ya se na se bi empreduasa wo do oman na wo mu no esi ya ye kase wo twasini na wo ya wo se wo ye Ghana ni kuma wood yeah anya Ghana din be batawo de ne kakra ena Ghana force na wo ya ade na ma ya de ya hwe na sa wo nipa kro yi a wo twasini a wo osere a wo yensen kwa ma Ghana fo ne je esere na kwaku dako ye sole ya wo se wo hu obi a wo no eye sika gaale tie anya se bia me bua bigger quiz fo nanso me ka asema ba bisi asem so okay na wo nipa kro na wo ye public figure enipa nim wo wo man mu ba bia wo be fa bia ye twefo kra den esi wo so wo nante ko ba bia enipa pu ba den e be hew na wo se unim obi a oyi sika ba ko beto a eda ne sika bebre na wo se nipa ko wa anyi sika ni bi anwane ye mfiri wo man mu o na wo da so te ho ena nipa ne be sesan wo sesan ye nso so no wantimi ameka nkire Ghana fo se Agradaa sesan de amenso ma yedai ma sesan Ghana fo mu nyina mo yemfa yani emfa nkire hanomo a won so so Ghana fo be di wo ho yawo efiri se wama wo di Ghana fo hwabo
Adenti ni wadi ehwamo. Obi tie afidie no wa bia ohu se bigger coins e na te wono mo ya advert nti ohu ni se e na kure. Oh, akoye otwase ni kura mpo no da bi wo na te we yete ya me ka asem tutu. Kuma wood tutu a ohu ye. Loto e na an minimo bi oyi loto number sa tim. E na okoye. Okay. Nti di ade ne ye de a kire nchirima. Wo mo twetwe sini wo America ne ga African countries ni mun koyo mu legacy da ho. Legacy be na we live wo jade ne wo wiase. Okay. Asesi ne twani. Agradaa be ye we na namoso na se nipa be ya wo ha ekọ ho no mo a wo mu nyina akọkọ su a wo ha bigger quiz. Ya nchew every say. Yesi adanse die ni se de wo bokro no ne ye de ye che no. De be che ade ne won nsem ne ye che no. If it's Agradaa na ye head wo de fancy bia etua wo ka na akoya advert no ba wa magana fo bibebe akwan adane e de omu sika sempo taku bia nkomo de be ye adwuma bi akwa akodu ba bia ni kwa so omu di duru amene omu usu because of bigger quiz obi ko because of bigger quiz nti ade nti na Agradaa sesan de once amesesa na wo yi nani o magana fo hu se da bi o ye timamuni bone a obetumi agi sika ayi umanma ama yeah bigger quiz de no nanso emremu no wono no obetima kase yetua ne kan wo ye na adwuma we public figure said e be ya nipa be ba wonti na no wo ye okay waji ni sika se contract no sa ye nkrata papa e bi e da ho untime nkwache no nanso ye ka timamuni sesi ni twani ya nipa dodo ani di wachi wama wo mansa esi from e wosa bigger quiz baby o bia wo fele on fair baby o on go baby o bia oni aban bia ni ase wo so di apology letter kura bre Ghana fo ono aban ni ase oni aban ni asem okay be was a timamufo na omo tena wa hu se bigger quiz kura me hu so no so wo ma ade ne ye ne kure ye nkwa na bigger quiz kura wo ho na ogina kwan ya no o na ho na wo sika gale wuji na etu ne ye twani pe egu nyina ye dan aba who knows say na ye nkrofo na egu ye sa na mani nyina na ye acting bi no omo ye okay sinitwa ene etimi yi ade bi te se de ade ne ye ne kure no so na enye ne kure de mi kan susu wate ase ana wo ne menya adwen no ya adwen who knows say na Agradaa ne bigger quiz na bia yes Agradaa na otwa sini o obi a woni bia Agradaa we sini twani fa hye otirim so no da bia na oka enti asori da mu woni ma na wo ye sika gare ho ne ma na wo ye wo be di wahu say na Agradaa ye script bi ni atwira ba na no wo act ne dia na no wo ye wo be di wahu ezi a producer bi ba wonti be ka say de na Agradaa ye nyina na ye scripter Ghana ban be ne den okay kwaku yanhwe sesei no yesete back ne yehwe traditionalist ne ye Christian na ya sofo leaders no che heads no omote da no no ene sa mienu de na ka kire ye sa osom kwaku osom why so ayi konfo ba fen obeye fake obeye of mame ya konfo so kire se wabu omo kwa wasori dem woni ade they say no yenko he kwaku e tedem dika aka kire won ade papa bi abone ye den e wo ho sebi mpredua se wo dwan kola wona mo fita wo dwan pa wo tuadua kora wo be pai ni mo be wi na bo nwene ye den e wo ni mu ti sa na wi ase no so ye den etie sebi mako ni nyina afidua ba ko so nanso ni nyina mmere nye den emum ebia ye kakra ye bibimamu hanom ye soma na ye wo ye nsama mpo ya bosoma na ye guso nsa eduru akwasida na ye bi frefita na ye guso nsa no sa ye nananom anye sikaduru nkum nipa tie ye nananom kum odwan ekum akokɔ de bɔ mpaye esre twedi ampon nananom kwatenten ema omu nya 200 years 10 years ago na enne ye wo soma ye Kristo sum sa aka ho na ye se ye no de enware nkwatena so da mi enkasa ntia ye de no tie ye enkasa ntia ye som no na eno no mfa ye nkɔ baabi a ye wu a ene ye kwakonya anigye wo hɔ a momma ye so ye ntena se ye nwene se nipa ni ye mu nkompɔn ni ye nkɔhwɛ ye chi ni ye hwɛ de ne ye nananom ye no se ene wei ene de ye hu ebo ebira na ye ntwe ye hu mfiri hu tie ugidie nko megidie nko ebia me na me ya so na me ha aha boa o
Baby, I will nipa desani bia wo som fa bia no eye wo ene ade kora wo som no ntem asem. Okay. Nenso se we ye papa we ye bone eye wo nipa na wo som ade koro no. Na be ma ye. Ebe me ye hu se ade we ye papa. Agrada ba be ye konfo. Ne konfo su no amwa nipa obo koro no. Obi hu ye wase o jai enye bosom ya no di twantro. Ye wo bosom a waje obi atena yade fia bosom dem asan yale wada obi mfiri aduasan. Obi da bosom so wo yaje no. Tienu nti Agrada nti enka senti abosom. Debi. Eno ye wo som oho na wugidie ye den. Ewo asofo side. Wo bi boy Agrada asa be ye sofo yi. Wo side sofo so noko ho anwan ne ade. Jinkrofo sika ye ba beche. Sika ni me ba beche na so dem wo kina wa ma world night. Wa hwira de ye ne ya sa be jeje sempo taku wa so dem wa ka woni ye de ko. Obi tina wa no si debi. Asofo wo so nye den enka no kore. Ba obi so da sorry fia make say mfie be ye num ni oda so da wa no hoto no. Okay. Eye nipa na wo wa sorry wo no ene de wo free se wo som no no entamu asem. Gidie eye ba akopɛ. Ba bia wo do wo de be fa no. Bo wa emma obi mfiri abonten ma meka nkyira wo se ye we. Som we onipa bi a wonam asase su bi wo so hu de wo som no. Okay. Yedi yanko twetwe nyina ba wiye no. Yebetumi akoda asori atisa Agrada aba ana court de ache no ane ade. Ana hu ne sei. Menua wiase no Ghana mra ye da hoyi. Se sentence obi a. Se bi mpredua sa ye mu obi akumfo life imprisonment ni bi wa ha. Okay. Yani obi be say ye se bi mpredua sa ye nkun so ne aye den ne asew. Ana life imprisonment ni akotwa 100 years. Fenyam se ka kire omuso munkun. Je ye mu akumfo. Sa ni ama 100 years mfie wa ha. Aba wo de mesere mu amunkume. Why? Mu ama metu na minkume ho. Nanso Ghana mra ma obi akwan se wo no ampo ntimi ntwetu nkune ho. Ye be chewo. Ni nyina ye agudie. Wo ye Ghana japade. Se Ghana betimi agya Agrada, eno wo mra ne nsam. Emra na betima tena wo aka se da bi, ye be fine wo de wa ye nyina. Ye de kwadu prosecutors no mo yesen. Kwadu dudu osan ne ye de bo Agrada. Okay. De me kan ana woni me nya adwen. Ye bo Agrada kwadu ebia wo ha. Wo ha no obi ase ni sika 100 million ubenya de ama wo mo. An menya. Ghana ban se apo a wo bo man nti na ke do kotum mfie dunum. Nanso ye jewo sika no opepe miensa ubenya ne ye de ama aye adwuma de ama se mempre de asa Ghana ba tan ubenya an menya pie be tue se sika no. Okay. Wa corner wa ba na ya jewo sa ne ma we no wo ba wo sesa ne different. Nanso onipa beti sa Agrada anya obi o ebetimi ayi ni oba be kana no atum. Agrada ma men kan cho nani edene. Won kana no ntum. On kana no ntum. Nti won hyem. Enti Ghana ma Agrada entwi ne mu kakra. Emra no na edi no. Said ye be ya temamufu ye hiafo o mu nsam ni bi so be hu se na Agrada mpo ene ya ye ni sei ha kwabena won de Agrada ya ye ne asi mfie dunu mo mesro kwa abonte ene eno me na mfikire obi de tu ni bafo den. Agrada mpo ni ya ye den ya chi ni 15 years wo amene wo koba ye maame ye papa no mu ni sempo ataku a ye betimi de akotena video so kura akasa ye chi ya ye betwa sen na ye den amaye ti wei eye futu sem ematimam ni bia wo ye wadwe se ehye wutumi se wo bo Ghana po wia Ghana japade o fa kontinu kwan bi so kwan ketua bi so adada Ghana fo adwo mo nsem ade ye bo wo kwadu ne ye nyawo a wo chine bi wa samokrata no kwadu ne ye bo wa krata ne ye twere no to ye betam si ya ne ye biem asimasi mo mfre ne mra na asem we kura wa han yentena so mo me fa no nkonfie no nko home kakra wa ban kokum na onye adwuma ma aban nti ebetima akoda ne aso na sa Agrada ababonten a eno e wo Ghana ban ensem Oyiri Kairi Beaches na ye sponsor ha shoyi Agrada na ho aba asem no wo so adwenche ene se fato onom na mrepe me beken kan e de ama ADUMASA TV e wo YouTube okai bede e wo YouTube ADUMASA online e wo Facebook ADUMASA okai bede enso so e wo Facebook no so hono omoden na for adwenche to no me din dia tesem hene kweku
Kwaku this way, I am a guest. Yeah, that's it.